Yesaya tia diosiansia. Se Awurade sie nie. Osoro ye medwa na asase ye menan ti aso. Edan bɛn na mubisi ama me. Na ehe na me home bia wo. Na yenum nyina me nsa na eyoma yenum nyina baaye. Awurade asem nie. Na de mehwe no nie. De woyɛ mɔbro na ne honhom abubuo. Na ne ho popo masema no. De okum na ntwie no te sɛ de okum nipa. De okum odwan bɔ afɔde no te sɛ de obu okraman kon mu. De ɔbɔ aduane afɔde no te sɛ de ɔde prako mogya aba. De ɔhye aduhwam no te sɛ de wohyira ohoni. Wɔn de wɔyi wɔn akwan na wɔn krae ni so wɔn akyiwadeɛ. Me nso meyi amane bi mama wɔn. Na me de die wosoro aba wɔn so. Efiri sɛ me frɛe na obiara anyi so. Me kasai na wɔntie. Na wɔyɛ mani so bɔne. Na de mempɛ no na woyiye. Muntie Awurade asem. Mo anasem ti mo ho popo. Munua no mo a wotane mo a me din nti wotu mu no kase. Awurade nya ni muonyam na yenhu mo anigye. Nanso wɔn ani bewu. Muntie o. Eni bi firi kuro no mu. Eni bi firi asɔre fie. Awurade a otua na tamfo ne yɛyɛ so ka no ne. Wonya nkyemie no na wawo. Awo ye nyanka no no na wawo obaberima. Hwan na wate ye bi pen. Hwan na wahu ye bi da. Wɔkyemo asase da koro. Anaasa wɔwo ɔman preko. Efiri sɛ awo kan Sion ara pɛ na wɔwo ne ma. Me mema wɔbue awutwa no na mre ma wɔn wo. Awurade na ɔsɛ. Ɛno me a mema wɔwo no mesi ano ana. Wonyankopɔn na ɔsɛ. Muni Yerusalem eninye na muni ne ho ahurusie. Mo a modɔ no nyinaa. Muni ne ho nsɛpɛ mo. Mo a modi ne ho abobo nyinaa. Na monum na re kyekyere nufu amen. Na mafi ne mu onyam roso ama mo bo atoboyem. Na sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, merekoa eyidie mama no. Sɛ asubɔntene ne amanaman ahonyade nso. Sɛ asutina eyiri na mano. Nkyɛn mu na wobetru mu. Na wagegye mo anankroma so. Sɛ obi na kyekyere ne re no. Sara na me nso mekyekyere mo re. Na mo re akyekyere Yerusalem ho. Na mo behunu na mo akoma ho asɛpɛ no. Na mo nompe aye huruhuru sɛ wira fromfrom. Na wo behunu Awurade nsa ne nkoa ho. Ne abufu a emu yɛ den na tamfo so. Na hwɛ, Awurade de ogya ne nteaseɛ nam a ɛte sɛ ahum bɛba. De abufuhye abetua na bufuo so ka. Na ɔde gyaframa ayɛ na teatea. Na ogya na Awurade de bebu atɛn. Na ɔde afna ne honam nyinaa adi. Na wɔn a Awurade behwire wɔn mu bɛdɔɔso. Wɔn a wɔte wɔn ho dwira wɔn ho konturo mu. Na wodi ɔbaakofo a wodi mfimfiri akyiri. Na wodi preko nam ne akyiwadeɛ ne nkura no. Ɔbɛbɔ ma wie sa. Awurade asem nie. Na minim wɔn ne yɔe ne wɔn adwene. Na ɛbɛba sɛ mɛboa amanaman ne ɔkasa hodoɔ nyinaa ano. Na waba behu m'ani mu onyam. Na mɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ wɔn mu. Na masoma wɔn mu nipa a wafiri mu afiri no akɔ amanaman nkyɛn. Tarsis, Put, ne Lut, Tedua kuntumfoɔ no. Tubal, ne Yawan, nsuo no aman a wɔwɔ akyirikyiri a wɔn te menka na wɔn huru m'ani mu onyam no. Na wɔkɔka m'ani mu onyam amanaman no. Na wɔde mu nuanom nyinaa befiri amanaman no nyinaa mu abɛyɛ ayɛyɛdeɛ ama Awurade. Apɔnkɔ so ne ntiaseɛ nnamu ne asako mu ne mfunumu pɔnkɔ ne yoma so aba me bepɔ kronkron Yerusalem so. Awurade na ɔsɛ. Sɛdeɛ Israel amade aduane afɔdeɛ a ɛwɔ ade a emutie mu ba Awurade fie no. Na meyi wɔn mu binom nso ayɛ asɔfoɔ ne Lewifoɔ. Awurade na ɔsɛ. Na sɛdeɛ ɔsoro foforo ne asase foforo a mɛyɛ no begyina m'anim no. Awurade asɛm nie. Saa ara na masefoɔ ne mu din begyina. Na ɛbɛba sɛ ɔsrane foforo daa ne homeda daa na honam nyinaa bɛba abɛsɔre m'anim. Awurade na ɔsɛ. Na wobɛfrɛ di akɔhwɛ nnipa a
wato me mmara no afunu a wɔn mu mmoa renwu da na wɔn gya nso rennum da na wɔn ho bɛpuru honam nyinaa